Nyɛ Santehene na ɛbɔɔ Berekum manhene. Nyɛ Santehene na ɛbɔɔ Dɔmaa manhene. Nyɛ Santehene na ɛbɔɔ Drɔbo manhene. Nea ɔde ɔmmɛboa no, ɔmmɛpurubu ɛ. Atiefoɔ, ɛha yɛ African History and Heritage TV. Na sɛnea yɛyɛ no daa no, yɛde nananom abakɔsɛm a ahinta na yɛyɛ mu nhwehwɛmu na yɛde bɛto dwa. Ɛna nananom agyapadeɛ a Ɔbɔadeɛ de gyaa yɛn a ɛno nso ahinta na yɛkɔpɛ hu na yɛde bɛto dwa. Na sɛnea yɛ TV wei yɛn nhyehyɛeɛ teɛ no, Yɛyɛ program no ara kɔ anim a, yɛma ho kwan sɛ panin bi a wowɔ nsɛmmisa bi a wopɛ sɛ obisa yɛn no, wobɛtumi ato nsa afrɛ yɛn na woabisa yɛn. Na nkyerɛkyerɛmu bi a yɛwɔ no, yɛde yɛakyerɛ mu. Efisɛ ɛyɛ adesua na yɛsua. Adeɛ so deɛ wosua a, woyɛ tikyani a na wokyerɛ adeɛ a, ɛda nsɛboa a Wo mmɔfra no a worekyerɛ bɛ adeɛ no, obi bɛpagya ne nsa abisa wo question. Enti obi wɔ hɔ a na ɔntumi mmisa question no wɔ comment section hɔ. Obi nso wɔ hɔ a na ɔntumi mfrɛ wɔ phone so. Obi nso wɔ hɔ a na ne question a ɔpɛ sɛ ɔbisa no, ɔpɛ sɛ emu nkyerɛmu no amansan nyinaa te bi. Ɛno nti, saa berɛ yi, yɛn nua panin Mister David Yeboah ato ne nsa afrɛ yɛn sɛ ɔwɔ nsɛm mmienu anaa mmiɛnsa bi a ɔpɛ sɛ obisa historian anaasɛ African History and Heritage TV crew na yɛkyerɛ ne mu. Enti yɛnsɛe berɛ no, mɛkɔ ne nkyɛn na makɔbisa no ne nsɛm a ɛno nti ɔbɔɔ nti frɛɛ yɛn. Na wabisa na nkyerɛmu a ɛwɔ hɔ no yɛde ama no. Na nnɛ ɛna ɛyɛ first day a woba yɛ ahoma yi so a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe na wahyɛ. Efisɛ ɛnnɛ nkɔmmɔbɔ no deɛ yɛnim sɛ ɛbɛyɛ ɔdɛ paa yɛ adu twam. Enti Mr. Yeboah, wei deɛ wadaworoma mmoadwo ɛde ma ɛde ba African History and Heritage TV so. Yɛagya. Yoo, ɔpanyin, eh, historian. Okay. Ɛnsɛ eh, abakɔsɛm deɛ bi koraa di mfie bɛsa ɛnan ɛna bi koraa so boro. Nti no wopɛ ne korɔgyen a gye sɛ wokɔ sɛdeɛ mu a moasua adeɛ afa history ho no. Sane sɛ deɛ wo nana ka kyerɛ wo no ɛne deɛ me me nana ka kyerɛ me no ebia na difference wɔ mu. Na mmom mo a moayɛ dɛ moayɛ ase pa asua atoɔ no deɛ, yɛba mo nkyɛn a yɛtaa nya deɛ ɛyɛ korɔgyee. Ɛɛ ɛnsɛ me ne wo sane yɛ nkyɛre papa biara deɛ nanso no ɛɛ wɔde tu kwan ara akyiri bono ha no kakraa ama sesei no history bi wɔ bono ha a na yɛnnim a na yɛahu. Yɛreka yɛka nyinaa no dɔm adeɛ no ankasa no so no yɛnhwɛ da mmaa so. Okay. Na me se, ɛnɛ deɛ sɛ yɛahyia a, mebɛbisa Dɔmaa deɛ no, history, Dɔmaa history no. Dɔmaafoɔ no a yɛka wɔn ho asɛm na wɔfiri Akuam baeɛ no. Ɛɛ, nnɛ koraa social media mekɔɔ so na obi bisa sɛ, Adɛn nti na baabiara a wɔbɛhu Dɔmahene no, na Sumahene ka ne ho? Obi si ɔnte ase sɛ, adɛn nti na da biara Sumahene yɛ dɛn ɛka Dɔmahene ho? Enti mebisa wo sɛ, seesei Dɔmafoɔ no paa na yɛka ho asɛm no, wɔn ne hefoɔ ɛwɔ Ghana ha yi a, wobɛka no sɛn? Yoo me nua panin wei deɛ meda wo ase ne w'asɛmmisa. Asɛmmisa no nso ɛyɛ dɛ. Menim sɛ dodoɔ no ara repɛ saa asɛm no atie ɛna ɔkɔyi aba. Sɛ yɛka sɛ Dɔmafoɔ ne hwan nom wɔ Ghana ha a, ɛyɛ ɛfiri Tɛpa. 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 Kɔmaa a kane ne yɛfrɛ no Apampredase. Ɛba Sunyani ha. Ewuram ha saa fa mprempren dɔman kɔ Suma ewuram kɔ Cote d'Ivoire ɛna ɛfrɛ no dɔmaa. Na mɛba mɛkyerɛ mɛkyerɛ. Yes, wahu sɛ yɛ saa afoɔ yi a ɛfiri Tɛpa kɔ ha nyinaa no ɛɛ mmere bi atwam na yɛfiri Akwam ne bɛtena Asumgya Asanteman so. Ɛna yɛbɛtena Sontrɛ so. Na saa berɛ no obiara da ne man, Sontrɛ so, Kwaman, eh, Tafo nom ne eh, Dwapen, Kokofu nom, na obiara deda ne man. Sɛdeɛ na Dɔmaa no nso bɛ da ne man no wɔ hɔ. Ne sɛnea na Dɔmaa da ne man no. Ah, okay. Yɛte Sontrɛ so no, na ɛyɛ Dɔmaa State of Sontrɛ so. Na sɛ yɛbɛkwae so a, ɛyɛ Bɛkwae State of where? Eh, Bɛkwae State, ɛyɛ ne Bɛkwae State. Ɛyɛ ne Bɛkwae State. Yes. Dɔmafoɔ no deɛ, ɛyɛ din mmarane bi a bɛde maa yɛn. Okay. Esiane sɛ baabi a ebinom kyerɛ sɛ yɛ migrate Atapanyini ne Atakakra. Mekae hɔ no. Ɛhɛn, Akwamu. Yeah. A akonnwa no kɔdii Atapanyini nsam a na ɔhemaa no nso twe maa Atakakra no. Ah. Na ɔka sɛ, O me dɔm maa mommra ne yɛnkɔ. Okay. Sɛ ɛbɛyɛ a yɛnko ntɔkwa wɔ ha ma ɔman no mmɔ. Okay. Dɔma dɔma no na ɛbɛyɛɛ dɔmaa. Okay. Ebinom nso kyerɛ sɛ yɛbɛduruu Nyanoa ase a nnɛ yɛfrɛ no Nsawam no, ɛhɔ na eh, yɛnya Edini Dɔmaa. Ɔfrɛ yɛn sɛ yɛdɔ yɛ man no nti ma yɛagya no. Okay. Ɛnna modɔ mo man, modɔ mo man na ɛbɛyɛɛ Dɔmaa. Nti traditions no yɛ tu. Okay. Mpakyɛ so wate ase? Mate ase. Enti yɛfiri hɔ no a yɛbɛduru yɛn nuanom eh, Asumagya Aduanafoɔ nkyɛn hɔ no, yɛbɛtena hɔ. Nti hɔ no bɛkaa sɛ o, dɔ, yɛde saa mmarane no dɔmaa dɔmaa no na ɛfiri hɔ a yɛreba. Okay. Nti yɛbɛduru eh, Asumgya no na dɔmaa dini no ara ne daeɛ so. Okay. Ɛna yɛsan firi hɔ kɔkyekyere Sontrɛ so no, ɛno nso dɔmaa korɔ no ara na ne din daeɛ so. Okay. Wote a, nti wokenkan Adu Boahe a, ɔse yɛ saafoɔ no a yɛ migrate baa no, we lived in Sontrɛ so as Dɔmaa people. Okay. Nti ɔman no a yɛkyekyere no, yɛ no no yɛ Dɔmaa state a na ɛwɔ mprempren a yɛfrɛ no Sontrɛ so. Saa berɛ na Ɔsɛe Tutu nya mmae. Okay. Ɔsɛe Tutu nya mmɛkaa Asante Mmɔɔ mu no. Asante Mmɔɔ mu ma eh, group bi mfrɛ bɛ ho Asantefoɔ. Okay. Okay. Nti wohwɛ a Twim ne Antwi, Kwabea Mamfi, Oti Akɛntɛn, ɔne Obiri Yeboah. Saa afoɔ yi na na bɛyɛ Kwaman na na ɛbɛn Sontrɛ so no ahemfo a na bɛ no bɛhyɛ bɛhyɛɛ nkabom no ase. Okay. Na Okay. ɛsiane sɛ yɛn eh, Dɔmafoɔ no a na bɛwɔ Sontrɛ so yi bɛyɛ Akwamfoɔ, wɔn sɛ Akan Kingdoms no ba a na yɛka sogya sogyasɛm a bɛwɔ akokoduro etim ko yɛ Akwamu. Nti Akwam sei no wohwɛ a Dutchfoɔ, the Fanti states ɛne Ga ɛne Dutch ɛna ɛka bɔɔ mu ɛna destroy Akwamu. Oh, saa. Yeah. Na wɔn yɛ so powerful. Na so powerful. Okay. Enti aman a ɛbaeɛ no nyinaa Asante sei Akwam military formation no ɛna osuaeɛ. I see. Akwaman no eguiɛ no adehyeɛ no bɛbɔɔ dɔmpem ɛwɔ baabi a nnɛ yɛfrɛ hɔ Asante. Okay. Ɛna sɛ tutu nso efiri saa pɔ no mu hɔ. So hɔ nyinaa Akwam no hɔ ara na na ɛɛ Kɔmfo Anɔkye firi. Ah. Akwamfoɔ no sɛbi o b'ahennie no kɔva baabi a nnɛ yɛfrɛ hɔ Akuapemi. Akuapemi. Wote ase? Okay. Enti hɔ na Kɔmfo Anɔkye kɔhyia no. I see. Nti ahennie no guiɛ no, Eh. saafoɔ no nyinaa bae ɛbɛbɔɔ dɔmpem. Enti wokɔ Adum side hɔ a bɛyɛ Akwamfoɔ. Enti ma eh, akonnwa bi a bɛbɔ Akwam hene no, na kyerɛ sɛ eh, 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 nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a base firi Akwam. Na, ɛhyɛ percent. Which means nyimfo no a wɔn nkonnwa no nyinaa Akwam hene wɔ mu, Akwam hene wɔ no nyinaa ɛ refer to Akwamfoɔ. Oh yes. Na ɔnyɛ Akwam ni a ɔkɔ bɔ akwa Akwam hene sɛ sɛ. Na but it seems that all the kings no ne ɛyi chiefs no nyinaa wɔ Akwam hene. Ɛna mekyerɛ sɛ Akwam no ɛɛ bɛyɛ sogyafoɔ a bɛho ɔdene so ahu. Enti no Akwaman no guyɛ no bɛbɔ ahweteɛ ɛwɔ Akan forest states no mu. Okay, okay, okay. So ahu. Okay. Enti sɛ bɛbɛto a, wo se ei nkurɔfoɔ wei a bɛyɛ akokodurofoɔ a bɛtim koe, ɛte saa deɛ a memfa bɛnkam ho na memmɔ akonnwa ma bɛ na bakyerɛ me military formation no. Okay. Enti sɛ wonim a Akwam hene no, Eh. gyina hɔ ma Minister of Defence anaasɛ nnɛ a yɛbɛka no sɛ ɛɛ National Security. National Security. Wɔte ase. Ɛwɔ akonnwa biara ho. Ɛwɔ akonnwa biara ho. Okay. Nti akwam no ɛwɔ akonnwa ho no ɛnyɛ post ketewa o. Oh, I see. Ɔhene bi ka sɛ na kwam hene ni a wode owura ahemfie no ɛka sɛ akwam a ɛyɛ division bi a mu aduru paa. Oh, I see. Afei na mate aseɛ. Nti wo sɛ bɛnya kwamni no na ɔbɛka bɛ ho no a na o yɛanya sogyafoɔ no bi. Ɛne nwoma no bɛkyerɛ yɛ akwam military formation no. Okay. Benkum eh, nifa kwan a yɛfa so bɔ pon adɔm no mhm. na yɛkye bɛdɔmu. Oh, I see. So ɔho nea mekyerɛ no. Yeah, yeah. Nti sɛ tutu sɛ ɔyusu akwam okay. akwam military formation no mm. pa ɛwɔ eh, Asante. Okay. So okay. Ɛno nti ma Akan states no nyinaa obi akonnwa biara wɔ akwam hene. Ba, mebisa wo nsɛm yi ɛ, wokaa sɛ ɛfiri Tɛpa ɛba ha nyinaa no yɛ Dɔmafoɔ. Na Tɛpa so deɛ menim sɛ ɛfɔre nyina Asante region no. Ɛyɛ dɛn na hɔ no nyinaa no ɛfiri hɔ ba no nyinaa no na ɛyɛ Dɔmafoɔ no? Wopɛ sɛ kyerɛ sɛn? So meda wo ase. Eh, me wo fuo na wɔnom ho nkwa. Okay. Enti yɛte sontrɛ so hɔ no a, ah. Kwabea Mamfi oti akɛntɛn, Twum Antwi, Twim Antwi, Kwabea Mamfi oti akɛntɛn, ɛne Obiri Yɛboa. Wote ase? Na hɔ na na bɛpɛ sɛ saa berɛ na Denkyirafoɔ ɛna na bɛyɛ powerful a na bɛha adwene wɔ hɔ. Okay. Yɛ so na Denkyirafoɔ no bi ka yɛ ho. Okay. Okay. Mansemfoɔ yi firi Dankyira a, Ah, yɛbɛhyia abɛkɔ ne mu. Mansemfoɔ wɔ mfiefoɔ yi. Wɔ mfiefoɔ yi, yɛbɛhyia abɛkɔ ne mu. Okay. Na bɛ so bɛ kingdom no, the same succession dispute no ɛna ama bɛɛba. Okay, okay. Konwasɛm no na ama ahenni no mu apae. Mm-hmm. Ɛna bi ɛba. Sɛdeɛ kwam deɛ no mu apae. Sɛdeɛ kwam deɛ no mu apae. Okay, okay. Enti eh, abakɔsɛm no bi kyerɛ sɛ yɛbɛhyia bɛ wɔ Nyanoa ase hɔ. Ebinom nso kyerɛ sɛ ɛwɔ Sumgya. Ɔho, na yɛbɛhyia bɛ no, ɛna yɛyɛɛ sɛ yɛn nyinaa yɛde the same problem na ɛnam deɛ a, ɛneɛ fa wo ntoma bɛbɔ me deɛ ano Na yɛnante. na yɛnante. Ɛhɔ na nananom akwamfoɔ no ne denkyirafoɔ no nom abosom. Ɛkeka bɛ ho ntam sɛ saa nkabom yi a yɛreyɛ yi, yɛreyɛ nkabom no sɛ ɛbɛyɔ na atamfoɔ bi rebɛtaa yɛn a, yɛbɛtumi ako atia no. So nti bɛnonom abosom bobɔɔ bɛ ho dua wɔ ɛɛ kwa mu hɔ ansa na bɛreba. Ɛnɛ mmerɛ woka sɛ obi anono abosom a, Neemani bɛyɛ na ɔtumi ate aseɛ. Obi anom abosom no a, n'asekyerɛ ne sɛ yɛbɔ yɛn ho dua sɛ nananom abosom ne bɛ nkonnwa. Yɛahyia sɛ yɛaka yɛn ho abom nti, yɛmmɔ yɛn ho dua mfa mpae yɛn ho sɛ, wo a wobɛma ntetemu aba no, saa dua no bɛnya wo. Ɛnneɛ wuo koraa a wobɛwu. Na kyerɛ sɛ yɛanom abosom. Saa na ɛteɛ. Nti ahenni bi a yɛbɛnom abosom no, ɛɛ sɛ ahemfo no anaa mpanimfoɔ no nim saa ama ɛɛ abakɔsɛm no a, na bɛmpɛ bɛmpɛ sɛ tete ba because waka ntam nti abɔ ho dua nti sɛ ɔyɛ sɛ ɔde ntetemu ba dua no bɛnya wo. Nti mo a mode ntetemu no bɛba nyinaa wobɛhu sɛ dua no ɔbɛkye mo mmaako mmaako akum mo nyinaa ma mo ase ase. Enti bɛ ne akwamu no bɛnom abosom yɛɛ baako. Enti yɛbɛtena asontrɛ so nyinaa no, yɛne saa dankyirafoɔ no na na ɛnam. Wamfiefoɔ no, Mamensenfoɔ no. Edwa no a yɛbɔeɛ no, abakɔsɛm no bi kyerɛ sɛ leader no ɛna ɛkaa sɛ bɛnte kɔ nim na ɔnsene nkɔ. Nti ma mensen ma mensen no ma mensene nkɔ no ɛna ɛbɛyɛ mansen. Wote ase? Nti saa Denkyira section no ɛne Akwamfoɔ no ɛka bɔɔ mu. So Enti yɛte senterɛ so hɔ no, yɛne bɛ no te hɔ. Ɛna Kwabea Mamfi Twumantwi Otia Kɛntɛn nom yɛɛ sɛ yɛnka yɛn ho mbom ne yɛnkɔ ko ntia Denkyira. Wahu? Na yɛnye yɛ faahodie. Okay. Dankyirafoɔ no nso bi abɛka yɛ ho. Wobɛyɛ no de kɔkɔ Wobɛyɛ dɛ akɔko. Okay, afei na mahu problem no. Ɛhɛn, ɛno nti ɛna dɔmafoɔ no a na yɛte so ntra yɛyɛ sɛ no saa nkabom no a bɛkɔka bom akɔko Kɔkɔ tia dɛnkyira no. yɛnka ho bi. Ɛhɔ na kɔfa nsɛm no baeɛ. Ɛhɔ no kɔfa nsɛm no baeɛ. Oh, Enti sɛ monka ho bi deɛ a, ɛneɛ ɛyɛ no mobɛko. Enti ntɔkwa no mu na yɛko tiaa saa ahemfo mmienu yi, yɛne bɛ de bɔɔ so bɛyɛ sɛ mprɛnum a yɛdifiritii wɔn. Ahemfo mmienu ne hɛn wɔ so. Kɔbea Mamfio tia Kɛntɛn ɛɛ kɔsi Obiri Yɛboa so nyinaa, bɛ ne Dɔmafoɔ de bɔ ani a bɛntim Dɔmafoɔ no. Wote aseɛ? Na Obiri Yɛboa tam na ɛtwaa Obiri Yɛboa ti. I see. Enti after Obiri Yɛboa no ba no, ɛna ɛɛ Adubene ne nua no bɔfo bene bɛdii kan de contingent no bi, dɔm no bi baa sɛ, ah, bom ha yɛ a yɛte yi, yɛne Dankyirafoɔ ne yɛayɛ nkabom. Mo nso mosɔre a yɛnkɔ ko ntia Dankyira. Wɔn deɛ mesɔ, ɛneɛ yɛnkɔ. Nti mom yɛntu amantuo. Ɛna ɛɛ Adubene ɔne ne nua bɔfo bene ne bɔfo gya. Bɛ no bɛdii kan baeɛ, ɛna Tandatɛ toa so. Ah, saa ko din ɔbɔ nyinaa yɛ dɔmanfoɔ no. Bɛ nyinaa bɛyɛ dɔmanfoɔ. Okay. Tandatɛ, bɛ ne adu bene na ɛdii kan bɛkyekyere Bɔmaa Abampreda ase ha. Enti na kyerɛ sɛ yɛakɔkyekyere ɛɛ Bɔmaa Abampreda ase deɛ a, ɛnde ɛba a bɛaka no bɛbɛba. Wɔn sɛ nnipa no dɔɔso nti bɛ nyinaa bɛntumi ntu da korɔ. Wɔn nti weinom tu kakra na weinom nso atu. Eti the last batch of the migration no ɛna was led by Kyeremegyana ɛne Kyeremesikafoɔ. Kyeremegyana. Yes. Kyeremesikafoɔ. Ɛne Kyeremesikafoɔ. Dɔmaa mɛ sɛ Kyeremesikafoɔ no dini bi wɔ Dɔmaa nkonnwa no mu so. Ɛna meka yi. Okay. Nti deɛ meka ba. Okay, okay. Eti abamperedaase ha no mm. na yɛyɛ sɛ o yɛbɛboaboa man no ano. Nyɛ sɛ yɛbɛbɔ mmaa nti ma yɛka ne bɔ mmaa no. Mmaa bɛɛ ne yɛkɔbɔ. Yɛboaboa man no ano, boaboa man no ano na yɛnkɔko. na yɛnnye nsaase. Yɛboaboa man no na ayɛ bɔ. Boaboa man na ayɛ bɔ maa no. Yes. Na nyɛ sɛ na nnipa bi tete hɔ ne yɛkɔtwa bɛ maa. Mpakyɛw so ate ase. Eti no, Tandate ɛna dii dɔm no anim ɛkɔkoeɛ de dɔm no faa baabi a nnɛ dɔm ahenkuro yi ɛwɔ yi. Ɛna ewura mu kɔ kɔ Cote d'Ivoire Kolangofoɔ no ɛɛ Nafana area hɔ ɛɛ nanom kɔ Cote d'Ivoire Nafana hene yɛfrɛ no Akombi ɔno na Tandate dii kan kɔ seɛ no. Tandate na na ɔyɛ dɔmani no. Yɛ ɔyɛ dɔmani no wote ase ɛhɛn enti the last batch of migration no ɛna ɔsɛ tutu ɛko tia bɛ. Ɔsɛe tutu ko tia ba a bɛwɔ hɔ no na kyerɛ me Gyaana ne kyerɛ me sikafoɔ bɛ na na bɛaka hɔ bɛyɛ ahemfo wɔ hɔ. Kyerɛ me Gyaana. Ne kyerɛ me sikafoɔ ɛna Ahim Abaafoɔ. Na Ahim Abaafoɔ. Yes. Ba that time no ne Tandatɛ no nso de dɔ no bi. Oh na Tandatɛ no adi kan aba ha. Ahaa. A bɛko kɔ. Nti that time no Dɔmafoɔ mu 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 akyɛ mmienu. Akyɛ mmienu yes. Okay. Binom ɛ ɛ aka hɔ. Okay. Ɛna binom abɛkyekyere. Kyere ɛɛ bɔmba abamprɛdaase yi, Adubene. Adubene no deɛ owu abamprɛdaase hɔ. Ɛna Tandatɛ toa so. Okay. Enti Tandatɛ ne ko kɔɔ Cote d'Ivoire, baabi a na yɛfrɛ hɔ Cote d'Ivoire. Ɛ ɛ ɛ ɛkɔ ne Nafanafoɔ no de bɔɔ so na ɔkyee Nafanafoɔ no bɛkaa ne ho. Ɛne Kolangofoɔ no. Ɔno nso tumi kɔko gye. Yeah, yes. Ɛnne sɛ wokɔ Cote d'Ivoire. German hene no akonnwa yi, sɛ ɔhene no a ɔte so no owu a, gye sɛ yedi kan bɔ Nafanafoɔ hene no amanneɛ. Meaning what? Ɛyɛ amammerɛ bi a ɛwɔ hɔ sɛ, sɛ bɛ ne yɛkɔto bɛ. Mo na kɔto wɔn. Ɛna ɔno nkɔko yɛ. Yes. Na wa wabɛyɛ head. Na ɔno wayɛ somebody like Mfiewura. Mfiewura. Yes. Nti ɛyɛ amammerɛ bi a ɛda hɔ saa. Ɛna ɔsan kɔ kɔkyee Kolangooni, Kolangofoɔ bɛ hene bi a yɛfrɛ no Worodabea. Ne kuro no yɛfrɛ no Wurokyei. Wurokyei no ɛna Pinankɔhene Nana Adu Bibi the second, ɔwɔ Bonduku, n'anom kɔ ne hɔ ne ne hwɛ Wurokyei no so. So ahu? Enti sɛ tutu no baeɛ no a ɔko tia ɛɛ Domafoɔ no a baka hɔ no, na last batch of the migration ɛbaeɛ. Wote aseɛ? Bɛ ne Kyerɛmegyaana, Kyerɛmesikafoɔ, ɛne Gyima. ɛɛ Baafoɔ, Ahima Baafoɔ. Ahima Baafoɔ. Wote ase? Okay. Ɛhɛn. Bɛɛ ne bɛ bae. Ɛna Komfo Anokye hyɛɛ nkɔm sɛ saa berɛ na ɔsɛ tutu no ohia ɛɛ akwamfoɔ no. Okay. Ɛna Komfo Anokye hyɛɛ nkɔm sɛ sɛ obenya akwamfoɔ no yɛbɛsan akɔ Kumase hɔ a ɛɛ gye sɛ ɔma kyerɛmesikafoɔ ɛyɛ ne kradwarefoɔ ne soul washer. Wote ase? Nti ɔ appointe kyerɛ me sikafoɔ sɛ ɔnyɛ ne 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 kradwarefoɔ. Saa berɛ na dɔm no bi adi kan aba ha dada. Nti kyerɛ me sikafoɔ ne kyerɛ me gyaana. Nti kyerɛ me sikafoɔ hɔ no na ɔte atua sɛ no saa adwuma no ɔnyɛ. Nti onua panyini no adi kan deɛ a ɛnde ɔno nso bɛtoa bɛ. Ɛna ɔfiri Sentrɛ so hɔ ɛna ɔbaa Abampredaase ha. Na ɔsane ɛwoom kɔɔ ɛɛ Cote d'Ivoire mu. Amamfi hɔ. Wote aseɛ? Baabi a Tandatɛ na ɔte no, Tandatɛ ne village no a ɔkɔ kyekyere yɛfrɛ no village de Zanzan. Kuro no yɛfrɛ no Zanzan. Ɔbaeɛ na yɛsɛ o, moma Tandatɛ no ɔno Akwamfoɔ no nkɔ akyirikyiri. Nti Kolango yɛka sɛ Zan aseɛ kyerɛ akyirikyiri. Nti wokɔ Bonduku a yɛ village de Zanzan. Ne kuro no a ɔdii kan kɔ kyekyereeɛ no yɛfrɛ no village de Zanzan. Ansa na ɔbɛkyekyere ɛɛ yɛfrɛ no sɛn? ɛ Yakase ɛna ne kuro no nyinaa wɔ ne nyinaa wɔ hɔ nnɛ wokɔ a ɛwɔ hɔ wokɔ Amamfi a ɛwɔ hɔ Amamfi no kyerɛ ɔman no mfimfini wote ase kuro no yɛakyekyere no man no mfimfini na ɛbɛyɛ Amamfi ne nyinaa ɛwɔ hɔ enti kyerɛmɛgya ana no ɛne kyerɛmɛsikafoɔ no bae ɛna bɛbɛtwam kɔɔ ɛɛ Amamfi hɔ, Cote d'Ivoire hɔ. Nti bɛkɔɛ no, ɛna ɔno ɔkɔdi akonnwa no bi. Siremesikafoɔ no, ɔkɔdii German hene. Siremesikafoɔ no kɔdi German hene. Ɛhɛn, wahu sɛ nea nti a yɛfrɛ bɛ German no, abusua no a ɛte kaa Sentrɛ so no, bɛ ne bɛka sɛ, yɛn nuanom Akwamfoɔ no agya man no hɔ kɔ. Nti gya wo man, gya wo man no na ɛbɛyɛ German, yɛadan yɛn ho Germanfoɔ. Okay. Nti ba a bɛka asontrɛ so hɔ no, bɛ ne bɛto yɛ saa mmara no no. Wakyɛ so wate aseɛ. Eh, nti yɛka German kingdom no a, the Bono kingdom of German no a, ɛhyɛ aseɛ firi Tɛpa ha, ɛfa ha nyinaa saa a ne wankyi ɛne bɔhye ewuram saa kɔkɔdi hɔ a. Wɔn nea bɛsɛ no. No, which means sɛ Obi te dɔm akondwa so this time a, na na kyerɛ sɛ ɔyɛ powerful paa o. Oh, ɛna meka meka kyerɛ sɛ, ɔn sɛ da biara no ɛyɛ a na m'attention no wɔ N'adɔmahene so. Nyɛ sɛ mempɛ n'asɛm o. Ne dibea no, onya nhuiɛ. Wote aseɛ? Because wo nua, wo wɔfa ɛna ɛkɔ kyekyere German yi, Standard yi, ɛyɛ ɔwɔfa. Ɛna Kyerɛ me gyaa na so kyerɛ me sikafoɔ kɔdi akonnwa. Ah, ɔno nso yɛ dɔm ah. Ah, yes. Ɔno na ɛbɛkyekyere abesim. Kyerɛ me sikafoɔ no. Kyerɛ me sikafoɔ ɛna ɛbɛkyekyere abesim. Ɛna yɛgyaa kyerɛ me gyaa na sɛ hwɛ bɔ maa. Wote aseɛ? Mm. Ɛna ɔsan gyaa ahim abaafoɔ sɛ woso hwɛ tɛpa so. Saa nsaase no hwɛ so anyɛ saa asanfoɔ no bɛsan abɛgye. Ante before no ne kyerɛ sɛ tɛpa nyinaa ɛfɔ no. Wo paa wo kwa bisa Dɔmaa na Dɔmaa hene sɛ neɛ meke mboa 1940s nom hɔ Tɛpa hene na ɔde timber concession ɛkɔ maa timber contractor bi ɛna na Dɔmaa hene kɔ bisaa no na ɔde Sante Dɔmaa hene na edi kan no na ɔde ayi na maa no kwan Sante hene na maa no kwan bɛkɔ meeting na obisa Asante hene na Asante hene deny yɛ but still na ɔbɛ stop timber contractor no mewɔ ho documents nyinaa wɔ hɔ. Archival document na ɔse o still a na timber contractor no egu so a ɔretwa nnua no a ɔde kɔ a ɔtwa na ɔde bi akɔma Santehene no. Ɛno ka ho na ɛhyɛɛ N'Adɔmahene Agyeman Badu the first ahoroba a ɔka sɛ bɛtwerɛtwerɛ ayi deɛ nti ma bɛnkɔ asan eh, confederacy bio no ɛka ne kɔ adu hɔ. Okay. Ɛka ne kɔ adu hɔ. Mewɔ ho archival documents a ɔma certify a nyɛ sɛ medi torɔ. So wahu nea mekyerɛ wo no? Nipa biara, dɔmani ba bi a wadi 80 years, 90 years biara no, ɔbɛkae story a ɔ ɛ meka yi. So wahu nea mekyerɛ wo no? Enti, kyerɛmesikafoɔ na ɛbɛkyekyere abese, ɛna kyerɛmagyaa na ɛka abɔmaa. Ɛna Himabaafoɔ ɛkaa Tɛpa. So ahu? Na saa berɛ no, yɛkyekyɛɛ mu no, ɛna ɛkaa sɛ, ɛneɛ ma Dankyirafoɔ no a baka no bɛnkɔ baabi a nnɛ bɛte yi. Sɛ migration no yɛkyekyɛkyekyɛɛ mu. Okay, okay, Ma okay. bɛnkɔ baabi a nnɛ ɛɛ bɛte nnɛ yi. A ɛyɛ wɔn fiefoɔ. Ɛwɔ wɔn fie yi. Na bɛnkɔhwɛ sɛ sahwifoɔ no mpenetrate mma. Ne kyerɛ sɛ sɛdeɛ. Enti sɛ nnɛ ɛɛ ɛɛ dɛnkyirafoɔ binom ɛtoto aboɔ gum so mokɔɛ koraa nyɛ wɔn fie na mokɔtoo wɔn ɛna hwan hwan nom. Yɛn nyinaa yɛyɛ abusua baako anom yɛ ho abosom ɛna yɛkyekyɛkyekyɛ yɛ mu. Wei nkɔtena ha ɛɛ dwenemhene bɔfobene kɔtena baabi a dwenem wɔ yi ɛna suma so nkɔtena ha. Wota ne yɛkyekyɛkyekyɛ yɛ mu ne yɛakyekyɛm. na mo no moadi kan akɔtena hɔ a, ɛno kyerɛ sɛ ɛno mo na mokɔgye asase no. Okay, Mokɔɛ no, na hɔ yɛ no man's land. Okay, ne kyerɛ sɛ wɔn fie ne hɔ saa issue ketewa no sei na ɛteɛ. Sei na ɛteɛ. Bɛmmɛka sɛ bɛkɔɛ no na hɔ no yɛ no man's land. Mokɔɛ no Tandata ako agye hɔ nsase no nyinaa. Ɛna ɔde hɔ hyɛɛ mo nsa sɛ monkɔtena hɔ. Ɛna Ɔpɔnyaw, ɔno nso kɔɔ, saa berɛ na Ɔpɔnyaw wɔ Amamfi. So ɔpɔn yaw. Ɔpɔn yaw yaw ɔbɛkyekyere dɔman. Ɛno na ne wɔfa no ka kyerɛ no ɔpɔn yaw. Kɔ na kɔka gyenkyerafoɔ no ho wɔ hɔ. Na mo ho ayɛ dene. Na sɛ ntɔkwa bi aba a, mo no ɛfiri sahwi side hɔ ba a, moatumi a fight me na bi a mɛgye asase no. Ɛna pɔn yaw bɛka bɛ ho wɔ hɔ. Enti ɔno ne wɔfa no ako agye asase no dada a mo mo ka yɛn ho nti na moakɔtena hɔ. Na ɛno kyerɛ sɛ ɛyɛ wo dea. Ah, nea ɔde mboa no ɔmmra mmea mfa mmɔ so. Nea ɔde nea meka yi, mewɔ ho documents nyinaa wɔ hɔ. Because wonim, n'ano ada problems yɛ baa yɛ social media yi. Oh. Ɛna dɔmanfoɔ kwan ni asase. Oh. Ɛna wɔnfiefoɔ no mamba bi tena yɛ. Ɛna nso wɔnfie no bɛkɔ hɔ no, hwane bɛko tia no a bɛkye no no mu a bɛgyina asase. Ne kyerɛ sɛ asase na yɛkyekyɛ nti woso kɔtena. Asase na yɛkyekyɛ nti kɔtena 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 kɔtena. Kolangofoɔ na na ɛte hɔ na yɛkɔ ko tia bɛ na bɛdwane kɔɛ. Eti wobam kurom dwenem sei a, bɔfo bene no ɔno na Ayi Tandatɛ no de no kɔtenaa yɛfrɛ no sɛ Dwenem. Na Kolangofoɔ wɔ hɔ na yɛko kyee bɛ bosom bi. Bɛ bosom no da so wɔ hɔ wɔ Dwenem hɔ na yɛfrɛ no Borɔkɔ Saagɔ. Borɔkɔ, yes, Borɔkɔ Saagɔ. Saagɔ no yɛ bosom, Borɔkɔ. Bisa Kolangoni biara, Bopɔ na yɛfrɛ no Borɔkɔ. Nti ɛyɛ Bopɔ bosom. Nti wokɔ Dwenem kuro no a, wobɛhu sɛ abopɔ no atwa ho ahyia. Nti bɛfrɛ no Borɔkɔsagɔ. Borɔkɔsagɔ no bɛaka kyerɛ no ayɛ no Bɔkɔsa, Bɔkɔsa nnɛ. Okay, okay, okay. Nti yesua no, yesua no na ɛɛ ɛno deɛ koraa mmea mu bi. Apɔnkye, yɛse n'aboa paa ne apɔnkye. Nti bɛyi afe biara bɛyi apɔnkye ma no. Bosom no. Apɔnkye ne nenam kurom hɔ. Benku no, bɛmmɔ no abaa, bɛnyɛ no hwee. Wobɔ no abaa na bɛtwe wo a, bɛbɛkye wo dadua. Owura wo fie koraa na ɔwe wo wo aduane koraa, ɛsɛ ogyaa no ma no kɔ. Ɛsɛ o brɔkɔsa abirekyie no o, na bɔdua fu saa, owu a, na basie no, na basan ayi ɛɛ apɔkye foforɔ na ɔnenam kuro no mu. A yɛfrɛ no brɔkɔsa abirekyie. So ɛnea mekyerɛ no? Saa na yɛkyekyɛkyekyɛ nsaase no. Maame mi sɛ o, yɛka ɛyɛ Dɔmaa Kusi a, ɔne hwan? O, Dɔmaa Kusi deɛ, yɛn Gyamanfoɔ a, yɛ a yɛfiri abɛkyekyere Gyaman yi a ɛfiri Tɛpa fa ha saa kɔwura Cote d'Ivoire mu deɛ, Y'abakɔsɛm mu deɛ neɛ me ma hu yɛ Dei Kusi Agyeman. Dei Kusi Agyeman. Yes, ɔno nso ɔbɛdii Dɔmaa akonnwa bi after Ɔpɔn Yaw-nom ne eh, saafoɔ no. Wote ase? Mm. Na Dɔmaa Kusi no deɛ, Asantefoɔ no ne ka biribi sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ a ne yɛfrɛ no Dɔmaa Kusi a bɛkyee no. Mm. Wahu nea mekyerɛ? Mm. But wahu sɛ yɛba Gyadɔm no hɔ bi abusua no bi ka hɔ. Yeah. Enti ɛna yɛte hɔ so ne yɛfrɛ ho dɔmafoɔ. Enti yɛ yɛba gya a abusua no ba a bɛkaa sɛ bɛmma no a bɛkaa hɔ no. Sontrɛ so hɔ no. Obi na ne yɛfrɛ no dɔmaa kusi a bɛkɔkye no deɛ a ɛneɛ ɛno ɛyɛ bɛsɛmpa. Wahu deɛ mekyerɛ wo? Ba dɔmaa he Ba yɛ bɛkyekyere gyaman dɔmaa yi deɛ dɔmani bia ne hɔ a yɛfrɛ no dɔmaa kusi. a wabɛtena akonnwa soɔ no. Okay. Deɛ Kusi Agyeman nso ɔyɛ hene ba. Deɛ Kusi Agyeman nso yɛ hene ba. Yes. Nti kyɛ sɛ. Ɔmo keka sɛ ɛmɛ mi kun Dɔmaa Kusi no bia. Wɔn sɛ da no bi mi kotwa video bi ka sɛ ɛne kwan sɛ naa Dɔmaa hene ɔgye saa dini no de ma ne ho. Because Dɔmaa yi deɛ obi amɛkye wo Kusi nkun no da. Dɔmaa yi a ɛbɛdane Gyaman yi a ne yɛ ne sante ne bɔhye from Tepa ɛba yi. Wo dehyeɛ biara nni hɔ a yɛfrɛ no Dɔmaa Kusi Asantefoɔ abɛkye no aku no. Enti sɛ obi te Kumase na ɔka sɛ ɛɛ makum Dɔmaa Kusi a, ɛnneɛ bi a adɔm no a na bɛwɔ hɔ no, obi ba a yɛgyaa bɛ hɔ no, obi na ne yɛfrɛ no Dɔmaa Kusi a, ɛno deɛ sɛ yɛnim. Historia, ma me bisa question. So ɔho deɛ mekyerɛ no. Ma me bisa. Sɛ sei na history sɛ tie deɛ a, ma me sɛ sɛ woyɛ Dɔmahene a, Nka ne sɛ, dɛn paa na wode wo nsaase yi afiri ara kɔpem Cote d'Ivoire akonnwa na wakɔtena so? Bono hene akonnwa yi, dɔm ahemfo sɛn na atena so? Bono hene akonnwa, dɔm ahemfo mmiɛnsa. Dɔm ahemfo mmiɛnsa. Yes, dɔm ahenkuro wei. Wɔn nsɛm dii kan kan sɛ ɛɛ kyiremisikafoɔ wɔkɔtena so. Mhm. Ɛna ɛɛ baako bi ne yɛfrɛ no Adom. Ɔno nso ɛɛ Ado. Ado. Yes, ɔno nso kɔdi akonnwa no bi. Ɔno firi hɔ ɛna Pɔnyaw. Pɔnyaw Basaruku. Ɛɛ Pɔnyaw Basaruku yi, ɔno na ɛbɛkyekyere Dɔmaa yi a kane ne yɛfrɛ no Wampam. Ɛhɛn. Ɔho nti Dɔmaa yi a ɛyɛ Dɔmaafoɔ no mmiɛnsa na atena so. Nti Bono Gyaman akonnwa no deɛ, ɛyɛ Dɔmaafoɔ akonnwa. Wote aseɛ? Enti, afei na meba wo question no so. Sɛ me ne Naadɔm ahene a, nka me nuanom a baka no ɛfiri Tɛpa ba ha kɔ kɔsi Suma. Suma yɛ wo nua prɛko pɛ. Dwenem, Gyapɛ kurom. Gyapɛ kurom, wonte sɛ babakɔsɛm a bɛka sɛ yɛne Dɔmafoɔ no nyinaa ɛna ɛfiri ɛɛ yɛfrɛ no sɛn? Akwam baeɛ. Saafoɔ no deɛ bɛyɛ wo abusuafoɔ, wo mogyaa. Direct. Direct. Ɛna wo so woatena akonnwa kɛseɛ no so pɛn. Enti bɛ no sɛ wɔ organize ba a, wɔmmerɛ, bɛbɛte wo aseɛ ntɛm. Okay. Okay. So ahunu ɛmɛ kyerɛ. Enti sɛ mene no a, me answer wo question, sɛ mene n'adɔm ahene a, nka saa dɔm no na mɛ organize bɛ. Na Makɔfa me wɔfa no aba. Wo wɔfa no wɔ France hɔ no? Ɔwɔ France na ɔte eh, Aduana akonnwa no so. Okay. Na yɛayɛ bɛ meeting sɛ okay, sɛ aha no akɔdi Cote d'Ivoire, mm -hmm. no ho akɔdi Cote d'Ivoire, mm. na ha yɛ abɛduru Ghana, mm. na eh, yɛyɛ nipa baako deɛ, mm -hmm. na mmom ɛba aman a modern nation anaa countries a obiara mmara dane, na mmom amammerɛ no deɛ ne nyinaa yɛ baako. Yɛgye wo tom sɛ woyɛ yɛ hene, enti fa akyire ha gya n'adɔmahene, ɛfiri sɛ ɔno deɛ watena akonnwa no so bi pɛn. A woka a, Suma bɛte aseɛ, Bomaa bɛte aseɛ, wo nuanom a bɛwɔ ha biara bɛte aseɛ, na wo wa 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 woatintim n'ahennie no wɔ this area. de ama no. A bɔ ka mu a contribute to abɔ ka si ahemfie magnificent palace paa ɛwɔ ha. Ofiri hɔ a munu fie bi na mu di sɛ ɛ yɛfrɛ no sɛ kwa fie bi ano aba. Na ano dɔm ahene na adɔm ahene ne kwa fie no ɔnte aseɛ. Ɔte aseɛ. Na ɛ ade nti ma ɔte aseɛ. Sɛ nyɛ wo bibi ɛ ɛ Yɛfrɛ yɛ sɛ aboa no ketekire no sɛ nyɛ ne bibi ne eh, kanka bi a nka ne kaa da ne kɔ ne nkɔ wobɛfrɛ no ase. Saa administration wei na mempɛ sɛ n'adɔmahene ɔyɛ. Na ɛno so so ne ɔyɛ a na ɔtintim Bono Kingdom of German because Bono Kingdom of German no ɛno na ɛyɛ Akan Kingdom a ɔne Asante ko de bɔ ani. a onim Sante Sante hene nim. Ɛyɛ ɛda na 1942 Kwame Adinkra Bono hene Kwadwo Agyeman ne Kwame Adinkra ayi French broni na ɔ ɔ ɔyɛ sɛ ɔbɛtew akuma a bɛba ha no a na eh, dwenimfoɔ ne dorɔbofoɔ twe manso na ɔne Agyeman Badu the first ɔtwerɛ lɛtɛ kɔma Asante hene sɛ n'adehyeɛ no bɛnti asɛm no wɔayi wɔbɛsiesie ɔne Agyeman Badu the first na ɛkɔtena ayi abamprɛda ase akɔsiesie yɛ. No, repeat it again. Mese 1942 yɛ Cote d'Ivoire. Eh, Vichy, Vichy admi, administration, Vichy Commandant de Sec, Commandant de Sec no na ɔte Bonduku no. Ɔde Bono hene Kwadwo Agyeman no, ɔne n'aduanahene a na ɔyɛ ne ba Kwame Adinkra bɛyɛ campaign de tia no de ma de Gaulle, Charles de Gaulle. Saa berɛ na French man no mu akyɛ mmienu. Fa baako yɛ eh, fa baako Marshal Pétain, eh, na ɔpere sɛ bɛnkɔka Germanyfoɔ ho. Ɛna eh, de Gaulle so se dabi, yɛnkɔka Germanyfoɔ ho. Nti na man no mu akyɛ mmienu. Enti de Gaulle no, ɔne Britainfoɔ ka bɔɔ mu. Second World War no, ɔne Britainfoɔ ka bɔɔ mu. Na ɔyɛ sɛ neɛ yɛnyɛ campaign. Na baabi a ɔman neɛ Pétain ɔde ne governor akɔ biara, abibifoɔ no mpam bɛ. Enti ɔde hɔ no gyaa Bonohene no Kwadwo Agyeman no nti ɔfa ahemfo no nyinaa so sɛ bɛnyɛ demonstration sɛ bɛmpɛ Pétain n'administration no na bɛpɛ de Gaulle. Wote aseɛ? Bɛpɛ de Gaulle, bɛpɛ de Gaulle. Enti bɛyɛ campaign no na ɔhuiɛ na ɔyɛ sɛ ɔbɛkye ba abobɔ bɛtuo ne bɛdwane ba ha. Ɛna ɛhɛ Britain broni kaa sɛ ɛɛ hene no a ɔsɔpɔto n sɛ Frenchfoɔ second world war no Frenchfoɔ ɛne Britainfoɔ no ɛfɔ mo ɛɛ alliance wote ase ɔhene no a ɔsɔpɔto wo de Gaulle no a ɛɛ de Gaulle twerɛ lɛtɛ brɛ no sɛ hene no a ɔwɔ hɔ na ɔyɛ campaign ma no no yapam no nti ɔmpɛ baabi ma no ntena because saa berɛ no ha nso ɛyɛ Britainfoɔ no colony wote aseɛ na ɔtwerɛ lɛtɛ brɛ Asantehene sɛ ɔhene baako a ɔsɔpɔto de Gaulle a yɛ ne nan yɛ baako no bɛpɛ no aku no nti ɔne ne ne nkurɔfoɔ nyinaa ba aba mompɛ baabi ma bɛntena wɔ ha nti bɛkyekyɛ bɛ mu binom kɔtena Atepa nom Bomaa nom binom nso bɛtena Sunyani Kumawu nom nyinaa binom bɛtena hɔ nti 1942 43 hɔ no a ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ second world war no ɛguiɛ no ne bɛsan kɔɛ nti ɔbaayɛ no na amanso wɔ ha na ɔtwɛ lɛtɛ kɔma Asantehene sɛ N'adehyeɛ no ɔnte aseɛ mma bɛnkeka bɛdi mmom. Nti asɛm bi a ɛwɔ Santehene court biara no, wawedorɔ a ɔrebɛsiesie. Santehene nso tee n'aseɛ sɛ bɛyɛ n'adehyeɛ nti ɔmfa bɛnkɔ. Na saa abakɔsɛm wei wɔ hɔ a, adɛn na N'adɔmahene, wo nuanom a bɛwɔ ha no, wommoaboa bɛ no ba no? Because bɛ no deɛ, bɛyɛ wo mogyaa bi. Ɛna wo ne bɛka asɛm a bɛbɛte aseɛ. Ɛna wo nso no, Wo no eh, wo line no abusua no atena konwa kɛseɛ no so da a wokɔ ka a wo wɔfa no so ɔte Cote d'Ivoire no ɔbɛte aseɛ. Enti ɔno n'ahennie no ne ɛsɛ sɛ wotintim ne ha. Wahu nea mekyerɛ no? Enti hɛ, wotintim saa ahennie no wie a, ɛno na ɛbɛma bono kyɛmpem bono kyɛmpem no a woka no adim because Dua biara ne tap root ɛne ma dua no ɛyɛ solid. Eti tintim saa ahenni no ɛwɔ ha. Bono Kingdom of German ahenni no wɔ ha. Because 1946 a Asante ko tia Techiman no, ɔkɔbɔɔ 1926 ɔkɔ ɛɛ ɛ ɔkɔbɔɔ German hene no abu. Techiman hene kɔbɔɔ German hene no abu. Yes. Wote aseɛ? Okay. Okay. German na ɔne Asante bɔɔ so a Asante antumi anka sɛ mako atia wo nti ɛɛ mayi hene no afiri hɔ mede hene foforɔ meba no. Ɔno ko tia no sɛ ɔhene no wu koraa no a na baaba asi bɛ hene foforɔ sɛ yɛ na ɔde bɛbɔ ani. Aluta no toam saa before ɛɛ Sagrenti wɔ yi ɛɛ ɛbɛgu Asante a. Yɛ Asantewa Wars nso ɛbɛyɛ no kodwoto a obi agye ne independence ɛkɔtena ne baabi. Oh, nti n'adɔmahene wa saa advantage no, saa animuonyam no, ɛno na ɛsɛ sɛ ɔpɔlese no na ɔtintim ne wɔfa n'ahennie ɛwɔ Ghana ha. Wote aseɛ first ma saa ahennie no gyina ɛwɔ ha. Na wo nso wobɛyɛ king. Ɛwɔ this section. Oh, nice history. Nice oh. history. Ne gye sɛ ɔwɔ dɔm both Ghana ne ayi Cote d'Ivoire. Both Ghana ne Cote d'Ivoire nyinaa ɔwɔ dɔm. Wote aseɛ a wokɔ hɔ a bɛgye wo tom. Mmea Cote d'Ivoire Adwuma Badu the first ɔte ase. Mekɔto ne hɔ. Mekɔto no amanfi ahemfie. Wowɔ saa advantage wei nyinaa you have to exploit them. These advantages na ɛwɔ hɔ no na ɛsɛ sɛ wotintim ma w'ahenni no di. Ɛne ɔyɛ adwene. Na berɛ aboa no ntakra no ma no yɛ kɛseɛ. Enti wonya dɔm no first a, ɛno ne bɛma wo ayɛ kɛseɛ. Ɛna wo so Nyame aboa wo sɛ yɛkyɛɛ mu no, wo wɔfa no, ɔno ne nsase a ɛkaa ha yi nyinaa, wo na wo control. Sɛ nti ma na Adɔm ahene ne nsase dɔɔso no. Wote aseɛ? Okay, okay. Wɔhu nea mekyerɛ because bɛ ɛɛ abesim kyerɛmisikafoɔ na bɛkyekyereɛ. Gyaa na aka ayi yɛfrɛ no sɛ ahim abaafoɔ nso ɛka ɛka atepa. Dɔm no an ne san kɔ kyekyere ɛɛ ɛɛ kyerɛ aha yi a na yɛfrɛ no kɔntragye so yi. Wɔhu? 1882 a ɛɛ Mensah Bonsu ɔyɛɛ sɛ ɔbɛsan ako akye Gyaman no ntintim. Ɛna ɔne ɔne yɛde bɔɔ so ɛwɔ ha. Dɔ ayi abesim ne bɔmafoɔ no ne stɔpo no a wantumi ankɔ no ɔse o ɛfiri nnɛ korɔ Germanfoɔ deɛ tintontan yɛne mo ɛnko ntɔkwa bio yɛnsana agreement I have the documents there. Enti kyerɛ ase ɛfa kɔntragye so no. Enti ma yɛfrɛ no kɔntragye so no wopɛ a kɔ hɔ na kɔbisa kyerɛ mpanimfoɔ sɛ neɛ meka no Ne kyerɛ sɛ sɛ ha meboa na a. Asante ne Dɔmaa no sane agreement sɛ ɔmo nkɔtɔ. Dabi dabi sɛ wantim wɔ. Ɔyɛɛ sɛ nka ɔpenetrate a fight a capture back so ɔtwerɛ letter to eh, governor bi yɛfrɛ no Griffith. Ɔbaeɛ ɔde messenger baa bono hene hɔ German hene hɔ sɛ ayi Britainfoɔ no asane de ha German maa no ama no bio. Ɛna eh, Kwagyeman, wɔsoma me yɛkɔbisa ɛna Britainfoɔ no deny yɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna ɔyɛ sɛ neɛ ɔde batanga bɛfa mu sɛ Mensah Bonsu no bɛdi akonnwa na asa eh, eh, Asante no agu. Okay. Nti ɔyɛ sɛ ɔboaboa ano foforɔ. So ɔhene mesrɛ no. Nti ɛkɔbaa saa no a ɛyi gɔvena no etuu bɔfoɔ ma no baa German hene Agyeman hɔ ɛbɛ deny sɛ ɛnyɛ nokorɛ no. Na kyerɛ sɛ saa deɛ a ɔbɛko ntɔkwa no wagye. Na ɔma star ne forces ɛfiri Kumasi de baa ha. Wansɔ CD. Ɛna ɛstɔpo no ha. Ɛbɔ ne tuo na ɛɛ ɔde aboba kaa no na ɔsan kɔɔ Kumasi. Ɔne ne dɔm no wɔn nso yɛne Germanfoɔ deɛ ɛfiri nnɛ korɔ yɛnko ntɔkwa bio. Nti yɛ sign yɛ sign ntoma yɛ sign agreement yɛnko ntɔkwa bio yɛ sign contract ntoma yɛfrɛ contract. Question baako wɔ hɔ bio sɛ ɛte sɛ Ayi Dɔmanfoɔ yi a wɔn wura Cote d'Ivoire yi ne Kɔnɔgofoɔ ne Natfanafoɔ yi koeɛ ɛtumi ɛkɔ nka wɔn wɔ France hɔ a, which means sɛ sɛ deɛ Sampa no ne ayi ayifoɔ yi ɛɛ Nafanafoɔ yi ne kyerɛ sɛ wo Dɔman koraa no woka sɛ wo sane ne wɔn aka bom ɛyɛ simple ma wo. Oh, ɛna meka sɛ Baabi a ɔde ne nam no nyɛ ne kwan no no. Naano mekɔyɛɛ Gyamra, Gyamra hene interview no, wante asɛm a ɔkaeɛ. Gyamra ne Nafana Sampa yi nyinaa na ɛka Suma. Suma ho. Wote aseɛ? Sɛ yɛkyekyɛkyekyɛ mantam no, ɛno ɛkɔka Suma ho. Nnɛ deɛ Gyamra koraa da so ɛka Suma no ho. Wohu nea mekyerɛ wo no? A Nafana hene no a ɔwɔ Cote d'Ivoire na yɛfrɛ no Akombi, ɔno na receive yɛ Nana Tandate. Nti ɔno no nso kɔ nom abosom yɛ baako. Eh, last 2 weeks I went to Cote d'Ivoire, me kɔɔ Nafana hene no n'ahemfie ɛkɔkyea no. A me ne no koraa twa picture ɛwɔ ɛyi me me yɛ frɛ sɛ ma yi so. Kɔ hene me kyerɛ. So na adɔm ahene deɛ ɔyɛ dehyeɛ aha ɛyɛ ne dea. Bɛ nyinaa ba bɛka nyinaa bɛyɛ n'abusuafoɔ, menka no saa. Ɛna ne ne question baako wɔ hɔ bio. Question baako wɔ hɔ ne sɛ. Wo nuanom wo mogya ne wɔn. Which means sɛ. Oh. Berekum mmerɛ bi wo history baako kyerɛ sɛ tama na buroni ɛrekyekyɛ district district no oyi Berekum kɔhyɛ ɛɛ. Dua Nkwanta. Dua Nkwanta ase. Ɛna Dɔmahene nso na ɔnte aseɛ. Ɔbɔn Yaw Basawuruku ɔno na ɛkɔɔ DC no a na ɔte Sunyani hɔ. Ɛkɔka kyerɛ no sɛ ne dehyeɛ ne Berekumhene, nti ɔmma no kwan ma no mfa no nkɔhyɛ dua dua nkwanta ase, nti ɔmmɔ ne man hene. Ah, nti Dɔmahene na ma yɛbɔ Berekum man? Yes! Me na meka, a historian. Go and read Todo, Ashanti under the Prempehs. Everything is inside. My brother, me me nni torɔ wɔ abakɔsɛm mu. Mmɛka saa no na mkita m document a ma read because ɛno na makɔsua. Go and read Todo. Nka de Berekum kɔhyɛɛ dua nkwanta, ɛbɔ dua nkwanta hene ma Berekum kɔsom no. Tɔnyaw na ɛkɔka kyerɛ DC no a ɔte Sunya ha sɛ me dehyeɛ ni, nti bɔ no manhene. Enti ɛbɔɔ Dɔmaa manhene, ɛbɔ Berekum manhene. Enti nyɛ Santehene na ɛbɔɔ Berekum manhene. Nyɛ Santehene na ɛbɔɔ Berekum manhene. Nyɛ Santehene na ɛbɔɔ Dɔmaa manhene. Nyɛ Santehene na ɛbɔɔ Drɔbo manhene. Nea ɔde ɔmmɛboa no, ɔmmɛpuruvu ɛ. Oh, I see. Oh, I see. That's nice. Okay. Historian, ɛnna deɛ wama me ho adwiri me. Na wode makɔ sukuu papaapa so. Na ne kyerɛ sɛ Dɔmahene wɔ assignment paa kɛseɛ da n'anim. Ɔwɔ assignment kɛseɛ paa. Ɔwɔ assignment kɛseɛ paa. N'ahenni no nyɛ Dɔmahene nko ara. Dabi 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 dabi. Wote aseɛ? Ok, sɛ sɛ na ɛteɛ deɛ a, na ɛnde me ne wo mmienu nso wɔ adwuma yɛ. Berekumhene yɛ ne dehyeɛ because Santehene bɛko tia Abɔ Kofi 1940, 1746 no, 1887 yɛsane kɔko gye asase no ba ɛma Berekum kɔsom German hene. Ɛno nti ma eh, Ɔpɔn Yaw Basaruku nyaa akokoduro kaa sɛ Berekum hene yɛ ne dehyeɛ nti ɔma no nkɔ nkɔhyɛ yɛfrɛ no ase no. Nti Asante Confederate ayi Yaa Asantewaa wɔ ɛyɛ Pɔn Yaw na ɛka kyerɛ Berekum hene sɛ Yaa Asantewaa wɔ no yɛnkɔ yɛnkɔ ko Yaa Asantewaa wɔ no because na ne dehyeɛ no no 1900 ntɔkwa no yɛnkɔ ko saa berɛ no na ya yɛako asan agye Berekum no back. Okay, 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 okay. Ɛyɛ dɛn na 1933 Asante Confederacy opinion of Berekumhene and elders no wɔn twerɛ kɔɔ sɛ wɔn kɔsom German sɛ bɛbɛkɔ Asante Confederacy deɛ a bɛbɛkɔ akɔsom German Agyeman their former overlord. Eti na dɔm ahene no na agyagyaa no ho ma nneɛma bi ayɛ tɔkan wɔ ha. Enti ma bere biara ma attention wɔ ne so no, wo nso no ho dɔm dɔɔso a wowɔ fa no agyaw agyapadeɛ. Agyapadeɛ no a ɔde gyaw Ghana ha, adɛn na wommoaboa saa agyapadeɛ no ano? Wo nuanom a ɔde wo gyaa ha no, wo na wowɔ adehyeɛ ɛdɔɔso. Wote aseɛ? Ɛna wo nua no nso bi ate waseɛ. Wo nua no nso bi ate waseɛ. Eh? Bɛte wa adɛn na wommoaboa saa saafoɔ no ano? Okay, historian. Na wowɔ fa no ma na ɔmfa eh, tumi no tumi no ɛma wo. Na nso nyɛ king wɔ ha. Ɛwɔ British German ha. Ɛsɛ yɛ ɛbɛnya French German ɛna yɛnya British German. British German, yes. Nti wowɔ fa no de saa tumidie no ɛma ɔha wo nuanom bɛte waseɛ na wo wasɛe sika saa sika no a ɔtoto gu no eh? Mema ɔyɛ lawyer mema no free consultancy advice wode bɛsi abamperedase number 2 mammoth one kɛseɛ paa bi maa da the whole West Africa no palace watwerɛ abɔ anim the Bono Kingdom of German ɛwɔ bi asunyan ha ɛwɔ bi asunyan ha na wo nuanom nyinaa wo nuanom nyinaa ba ahemfie no no wo wɔfa no wɔ Cote d'Ivoire n'ahemfie no no ɔba ɔte na nkɔhene ho ahoa no nyinaa munu fie bi anaasɛ kɔ fie bi ano baaba o o te aseɛ na ɛno yɛ ɛno na ɛkyerɛ sɛ wɔredi hene ɛno ne kyerɛ sɛ wɔredi hene wo polish wo deɛ no ewie boaboa wo abusuafoɔ no ano wie a foforɔ ba ɛhɛn wote aseɛ foforɔ ba ah yɛse nkwannɛ deɛ na ɛyɛ Nkwa ne twe adwa. Ɛtwe adwa. O o te aseɛ. Nkwa na ɛda. Nkwa no ɛdɛ aduane firi esi prama so na nkwa na ɛda. Wotwa baako na ɔhwɛ nkwa na ɔda. Wosɛ na watwe wakonnwa na ɔda. Saa na ɛteɛ. Enti yɛ ɔdeɛ no ma no nyɛ dɛ. Na ba a baka no ba bam. Wɔn deɛ bɛsɔ no. Masɛm no no. Historian, sɛ w'asɛm te sɛ di a, mebɔ mpaeɛ sɛ da korɔ no, ɛnyɛ Dɔmahene nko a, ɔne ne nuanom nyinaa ɛsɛ ɛtumi tua mu. Na sɛ Oh, ebi a, bɛfrɛ ma mɛba. sɛ ebi a escape wɔn a, yɛtumi akae wɔn sɛ, no, nananom wɔ ade, monsɔ mu yie na mo, monyɛ, monka, momfa nka mo mu nyɛ dɛn, ɛnyɛ ma no nyɛ yie. Saa. Wate aseɛ? Saa. Ɛhɛn, na eh, yɛnhwɛ the way forward because Broni say one bird in your hand is more important than the many many birds in, in the forest. Exactly. What I say. Exactly. Wo wo bi a so wo de no yie. Wo ho na bɔ ho ban. Saa. Eh, wo bɔ ho ban a sɛ bi onoma adeɛ wɔ wura mu a ɛnyɛ ɔmo wɔ bebree nyɛ ɔde a gye sɛ bɛhwɛ ɔhwɛ wo nsɛm no. Ɛno ano no. Eh, nti yɛbɛhwɛ kwampa a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi ayɛ ama no ayɛ fɛ. Nti ɛnnɛ deɛ wode makɔ sukuu na mɛkɔ akɔda adwene ho paa ne yɛ Ɔda n'adwene ho. Anamɔ a ɛsɛ yɛtu Na ɔno ne yɛ nipa a ɛsɛ odi nneɛma mu kan. Eh, because sɛ no egya no a asɔ a ɛkita no edum a masa ɛbɛha adwene. Saa na ɛteɛ. Ɛbɛha adwene pa akɔ akyiri. Ɛbɛha adwene. Yeah. Yeah. No, yɛn nyinaa yɛ mmoa no egya no a wasɔ a ɔkita no no ɔnyɛ dɛ ɔntumi mfa gya no nhyɛ nipa no ma. Yo. Atiefoɔ na yɛde nkɔmmɔbɔ no aba awieɛ. Subscribe na share na ma afoforɔ nso nte bi. Ɛha yɛ African History and Heritage TV. God bless you. Thank you.